obebia bemebia wo didwa obebia wo didwa nim sesesi ade okokrom a eniema ni bi wo ho a ya tete so ebi mu nso se wo mo de no makofa dadansa dollar no yetete so nti wo yo mo den enya ade o mbetete so but ade a sesi okokrom a ya tete so pa ye mo ni angwa emo angwa ne say no ebi wo kra 30 cedis anso na ye 55 60 cedis ni ade sesi emo aye don komia okokrom emo bebre wo bia bedi adanse se emo de ya te so pa na ye say police ni bia koka wo bi hwene e wo sehwe honoma ni nyina ne say ye say emo ka bi elodu emo ye 25 kilo no ba ko bia shemu 5 which is 5 no omo yima each person 50 cedis na first year ton 120 ni ade ne boarding pa na say na say 50 cedis dia na say krono abodompem aposifo nya kope bia koma wo mo yere mo na aduane de ai wo bia edibi enti nipa etu aguso asaline eje mo ni bi 50 cedis 50 cedis 50 cedis na say police no na nko de Natalia no ko hunahuna mo na nko no na ye ne de ntem because line no ewa yese post ni duwa no ese obowura ma aso otoni de na mame pani bo bisan se obowura sisi ana oba nyabotre na mma wo mame pani kwa beto me ha sei a me dealers me sro nyabotre yese papa police enyabotre na me se yese police de anka omo ye nafo wanyabotre tu kasafon e ma sebe mame pani mo no eya branch ya aka ne hune se ede enti na wo otu kasafo mame ne twitwi police ni we de ede nyame ase wantwitwio na ye de nyame ase wantwe sekan ye de nyame ase wantwe ne bet ye de nyame ase wantwe ayi bia we de na no ne sen wo de gina brantie ne hwene so say kebom awo kayete wo hwa ehwene ne sense moja e pramon what is all this aduane nti Ebiane amo papa police I say we dey wagu hwani mu asekakra wo twe ne se bra yi na hwene so kadoma atese waka enti we police na akwa ba me hwe se den na ye beye no na ho na aba beto dwa se prosi ni bi waka wo bi hwene se ten na ka waka ne nyantokwa bia na aba se yi bia bia wo bia kwagene gali ana se ana bia no minimu ntia na yesi emo huntiri waka wo behwene na minim se mo aya no a ye emo boto emo konko ana se emo aya sagu yensem nse ukohwe atete no ukohwe aye ma yo nsa se ni asamu agum minim se ye sabi na ye de wode aka hwene ne de a minim se nso so wonne mo na si wo na obi akwa akofam ye kone ye ne yamani boni Erika mo akon atwetwe nkomo wo ho frisa asem we de hwehwe aso Erika na bokwa de Nyame adom boko. Anyanya bia prosini a waka obehwene wo mo ho no emo no eye boto emo de ya no a eye de apoti ne si ye nto otimi ka obehwene wo mo ho sa. Yomi aba me da se sabre do pie mu e wo Berekum. Me ba o na je se video ni na etwa gu na crutch ahwene na da so no. Ha. Ebusia wo se ye blend no because mon fa ncha ye mon sukura na ye blend crash still emoja ne muntimi nyina no no crutch na ne hwene ne da ho na moja etene no no Mr. Yanko Me aba mon check signal ne mame eye Berekum Bono region enye Bono East mon check e mame eye Berekum East which is Bono region but we say eye Bono East e wo ho no mo na ni nyina ne se eye abrantie kama pa a we police ni a wo Berekum na oye se okope emo ato na emo ana okwakoto no ina ba wo se East ni atro sa pepe Bono region enye Bono East. Okay, me that's it. Yeah. Ni na say police ni na wa address kama wa ba adwuma na what say ye say ka kese ababa besi ho na ka kese ababa besi ho di nyina na say emu egumu na emu no eye boto no wote ano a emu no ewum ye maako enum baako eye 50 cedis nti num no eye 2.5 na eno na amanfo atu aguso a omoto a na eno na mrantie ne maya ne mrewafo nkokrafo nyina koguso esanse ebo no ewo fom omoto no wo Bono regions ne bebri na omotonton ka ne besi ho a na onomo tonton na eno na maame baako a na ogina nten kire se oposini ne baaye na obewura ni mu a na nka opeso to ne mo ntentem na okọ na eno na maame ne koka se
aden na abrante wo ba sesi e wo pese udi nka bedi animu na wo maame mpemfo ye gina ha na wotumi abisa ye ho saa na eno na maame no kae no posi no etu de maame no ana kasa no enye na eno na abrante ya yaka no hwini e kire se posi ni wan kasa yie eho na posi ni bufu ya oto e de hye abrante so a kidikiti a wotumi aka no hwini afiri ho mutimi ni aba obepie mu Berekum a ano ode papa posi no hwe video na bo se police ni bi e wo the other end a o free ho na ewura dua bi ase e wo charge office ho no sa posi ni no e ne car abrante na hwena sa bre hu se ne hwene no e wo hwan pemfo hwe se ombetimi aboa no na wo mahwe no matreat ni yi se de be ya o tena bi enkofo how bi enfambre no e wo Berekum ni ama asem no etwetwe mas me still maintain asem na se wokoka se eja kasa woni maame ne kasa e wan kasa yie no en woka ne hwena wo mo de ba mu se man tokwa na because minim se mpempi mema de ba ku gyina ne ya yetwede ni se ne ato ne himhim ya den wotimi nya ne hwene kodi na num za Mina ba de koye ne se ebra abrante no e ka se wan kasa yie amfa ankyere eye maame no eho ena posini no eso e de ba abrante no so a oto ne nsa e di nkan de bo abrante na no na abrante no so ye na dwen se enya de obegyina ho na posini no ato ne nsa abo ne sa na ono so ene de sie ni tie da ne ntokwa na no den pa de no ena ma posini etimi nya abrante hwene a abra no da fom otimi e ka ne sa no miniaba okay na chese krache ne to fom ena prosini ni kwabutu no so wo fom ho no wo ka ne hwene nwia kwa na no kondo ayen tokwa a omudi bomu na se e wo se moto fom e fom to no ena baako ekonya baako a otimi e ka ne hwene sa no aduane di nipa beko akiri in fact yefunu nyankopon yenimanka wonimanka ambo yefunu anka because yetumi control bibia na so e komode ye den ye obemo hu se wo uhia no ai pese se be share comment dia ba attention TV amayen makra